afena wani atie. Yako US ne Canada ne potem ni nyina eye midnight. Sa so ne ye twemba Dubai ne potem o ma no mu nyina so eye mid morning. Na yako UK eye London there eye morning. Oh my God, I'm also so adia champion. Foul phone on a frobi, no be some frobi na catch and say, onion some perfect service. Gather your family members to join some perfect service. Tell a friend to join some perfect service. It's all about committing the whole day into the hand of God. The Bible says we are not fighting against flesh and blood. Bible no say enye ene hunam ni moja na enya. Empenyumfo kan say de bia ye bodi woden mu yante asembone a yechi. Sa so na metu asempapa no tinsia yimu aduasa ennan say de bia ye bodi said dano bone doso. That's right. Empenyumfo so say asem kase ba franka ensiso. Sabre obetimi awrechi ye ewo TikTok Obosida Worship Center ubehuye wo TikTok. Sabre so o log in sumpa so Facebook ubenya ye. YouTube sumpa so ubenya ye. Enti phone on log in. Eya share link no ma afofro so NTB. Ni afofro so nhwebi. Eya fa comments so bro. Na fa comments so hu hia. Medical culture says some perfect service enye radio and as a TV program keke o. Na ye program platform anyame to me na hoden edi echire. Into opesa o join some perfect service platform na ye numbers na egu TV n'anim no egu screen n'anim no eya o fa bibia ni miensa ni nyina eye WhatsApp numbers o ma ye higher ye be ade aka platform no so na de wo mu ni say nyame asem aye ba quotation ni nyina ye wia ye de go ho ama wo so watimi akohwe bi na link no so etoda na wo hwehwa o breka kra eno so ye de link no eto ho na wo twe ncheba o anso enye ni pe nyina na to wo me say na wo twe ebusua bi ebobra ebusua bi tinisio obi bakra se wo ko wentimi ama obi kru kra se wo ko obeyire krae okọ ye wentimi ama o de na wo twe nyina wabusua na akọ waba wona different wo fiba no onyankopon aso wo mo nya me no wadi ni yiu obi sa me hondo do me yare o kan Job ngoma na o se obi hondo do no obi yare anso so no otenase obi so wa hoden pa so no obete no na wa wu o yare da ho hospital ho efie ompaso yare etete nyina fi nyina okọ yare aso nyina no katrama da wa bodwem mo jare ti o mo afrosane oda so ti ase ena me chia kwadwo ni adwoafo nyina me ma wo nyina che me ma mo ha me ma mo ajo onyame ba anope ya ni David be ya adwere anope ya ni David be ya adwere me ka David ya na me ka Jesse ba no na me ka ohene Dewe yes na me ka Fulani ni no de onyakopo mobro hunu so no so anyame ma somebody enwoko ka no ma obeye eye ohene no ne ho nsam na me na woka
Mempai bani se na wotwe Nyankopon onkae wo. Amen. Nyankopon onye wadoye. Amen. Nyame onye wo mubrohu na de. Amen. Nyankopon kroma onfa asase de. Na wotwe Nyame ma ho tensem de. Amen. Na wotwe wo be fa dance wate. Amen. Na wotwe wo fa dance wate. Amen. And now the nije na bebe fie. Amen. David said me could die and I may die. As I did chin no na erade nsa no ekuta. Psalm 91 na ya me do. Now verse 11 no ya me de che ni nyina. O se ma hye ma bofo ama. Se on hye wo so na ohun amasem. Nti enya urade no hye na bofo o ma ne honhom bi boa yeya osofo ahwefo ne etiefo ka ye ho abasem efri se nipa pi na wo ho ebasem nipa pi na wo ho ebasem o de to so se na ahwefo ne etiefo nyina na aboa na ahwefo no hwe quotation na ye de atoso no enti MCR na me boma baso azuka be my systematic press na ya osika mo nyina me cheche King David in cry me ma wache and now I no pay ye just Psalm 118 verse 1 so na de ada Onyankopon na wa ma ye hu na wo twe foforo wa ma ade papa chien ye de dana se se monna awrade ase o se monna awrade ase na oye na doye e wo ho da na doye wo ha o se give thanks to God for his good, his love endure forever. Me jire nyame asem so bie wano na ka bebi che awrade dana se thank God for your family. Let God hear your voice this morning. Manyamente one manyamente one asafo awrade e na no pray ma abo
papa, kabala papa ya papa, kabala papa, ebandala basemene kabala basaba, ebandala papa, ebele kabala papa, kabala bakapa, ebala bakapa, ebala papa, kabala basandala, bandala papa, ayabene kabala basaba, ebandala bakapa, ebandala bakapa, ebandala bakapa, ebandala papa, ayababa, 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 in the name of Jesus Christ. Wasida no wa former na no payo. Men sorry ne de ase. Adwenje no ya doso dodo and ase if you a demo ase wuntimi nka bibi nkyere obo ade no. Obinya wayo ya rush obi sa pray ya di obi aye the life support I see obi so. Oseje e sho obi hwene mo. Obi ya di obi akoto ventilator so. Obi so ne na wotwe na so okodara so. Yoma me bubo so ni nyina no Awurade asomu wasitwa age wa firi. Enti Awurade no wo edini ye. Ebraso say ye ko adoma henwane. Na semusuo ni manatobo ye ho a yesra bibi wo agya Nyankopon nkyɛ ya yensanka. Enti Proverbs chapter 14 verse 12. Ye kyina so na ye dia sra Awurade ho se on fire manatobo ya nkyɛ ye ohoro ye ho adwene mu susuye mu niyoye mu yesra Awurade enti nyame asem. Kwan bi a etene onipa ni so na wie ye eyowo akwan. Ose ye wo kwan bi a etene ewo de ben Onipa ni so na wie ye no eyowo kwan. Ose there is a way that seem right to a man, but in the end it lead to death. O kwan bi wo ho a etene ewo nipa ni so. Ti nipa ni so de unim so ye papa. O se ye papa ye mpo no te se tumagofen ewo no Awurade nim. Yes, Awurade se weakness ni nyina. O kasa mu ni yoye mu baby ofo aye de se wo ye na wanya ene day ayem fonso wa Awurade nim. Ye dwanto Yesu moja hwegu Calvary se Awurade nti ye ho frem na to onti ye busu ye ho ye fiefie ho se ne be na wotwe nyame num nyam no ye sabeka o da Awurade asere se sere no hobo ne fa kire confession time. Open your mouth and pray. Be a one on the bomb. Pastor Awurade bomb pie. Wasam so ya wa so no tumi so ya kai bomb ya mu na. Wa de wa be chayo na wa be chayo so ya. Ya bomb pie wo Yesu. Sambra to on so si ya wa ya. And the wo chano engare. Wo chano entro wo chano entro. Wo chano engare. Wo chano engare.
Jesus Christ. Nyankopɔn hyira wo pii. Amen. Sɛ afei na wode w'afidie na ato hɔ a ɛyɛ Sompa First Service. Twerɛsɛm ne sɛ wakoma mu wo fa a wode nam yɛ bɔ wura adom ahengua n'anim. Ɛbra so sɛ yɛtie Onyankopɔn asɛm. It's time for the word of God. Samre share link no. Ema afoforo so enti nyame asem efutu sema ye gira so ena no pai ye de atu anamon ye de abompa. Sompa First Service de ye ka kire nyina ne se jai wo haw ni nyina mu mawrade na awrade beye jai wa manya ni nyina mu mawrade na awrade beye ene obi hweme obi tie yen na wani nyi wiase bim eya wo se wo nche wiase eya wo se bebi bia aduru de owu mpo a na kaye enya wo nko na waka bio nipa pi twere se mo se rade geme kra efre mensem nipa ye frane se odifo Elijah de ofreja maja kura fre sorobredu baby wo se rade ko wu mpo a kope Enti enya unkwa no how ato enya unkwa na mani ato obi ko ne na yeso wa na de achen kamia se na pomoden nyina efre ne nsa ne manso so adwuma nyina aye bisi basa toda de ode beto nuro anom kra no ayeden obi so hweme obi tie me sabre wa bre na edwuma wa biebie company sika ba no sabre na yade tete no yade edinenya o ye bibia enye obi so ne investment a waye ni nyina sika pudu na ode awure nwuma mu no sika ne nyina ehye adwuma no egu obi so niam wakra efru obi man so obi kru so a eye bruche sika dollars no ni nyina eya ka obi so se meton wa yento me kwa na masa abanansansa kam me ka me de kwa adwuma petro diza me togum no enokora no me kwa menya enti na wotwimpo me nkwa adwuma mema me nkora na akọ me nkọ ene me se wiemu nya urade sachiranda jai ohaw ni nyina mu ma urade na urade beye jai amade ni nyina mu ma urade na urade beye obi so enora ene memre da twa mu no weekends wo hwe wedding engagement a etwa guo obi hwe me obi tie me o se makwa engagement akwa wedding akwa obi mame de nyina na me nyini me so me se kura masole madwe medwe aso me so kura te adwendwene wiemu nya urade sacha na o bio nyankopon otere ne nsa Jesus akode nyina betofomo kwasem obesu se meso ma ware kamenya obaba kumpa me de enye bebere o ye nuanom aigbeni beka se deka enkrane susu beka che se ekume obesu so French ne beka ne se ba ko pe o se menya ba ko pe de ne tu edem ofi ho aka pe anso so enne ukọ hospital ho a o gynecologists no omo kire se oni how be ensese ka owo anso so no ye awo no mba me say enye wonko Elizabeth so ebeto no anso Elizabeth awampa ni nyankopon mire so ye nyame soma na bofo ko
Or say your friend Obonino, winning the boss means it also a bit to Sarah. Or say Sarah or Brewa Brimuna Obenian say. After the na only ni. I had said there. I had said there. No, ni. And then may catch or say, Nyame Bemwa, Adi nyina ye you, 18 hour tree jaw, how did you know, Rate? Na Rate pay, and now Crubian Chibanqua, sorry. Nyina say. Say what Juna must say could I know some quassola bompire and obi to us say also for the okay answers my bompire now my bread. Bible says I am rare. Oh, you be trust waba what the brim. Membre, yes, membre Israel for number or bompire sugunyam so 430 years. And net a foot to 7 made a brow say a radic. Amen. Remember me. Oh no. Oh God. Hallelujah. Amen. Ye be ye 7 ako Genesis chapter 26. Ye can verse 1. Ako see verse 5. Na ekomba asase ne so. Esono ekomo eba Abraham blesso no. Na Isaac eko Philistine for ehene Abimelech nchen wo Gera. Na Awurade yi ne ho kire no se insane nkom Muslim. Tena asase a mekire wo yi so. Tena asase so se ohoho. Na medi wachi na mashirawo efrise. Wone wasefo na mede nsase nyina bema mo. Na mema entam a meka waagya Abraham no agina. Na mema wasefo adore se wo so nsoma. Na mede nsase nyina bema wasefo. Na wasefo mu na obehira asase so ama na man nyina efrise. Abraham tie mene na odi me nsiesie. Memransem mashedie ene memraso. Amen. Na wotwe efutu sema me de ma unyina ne se. Ti Awurade asem. Di Awurade emra asem so. Yes. Di Onyankopon hihye yeso. Yes. Na bere sem no Nyankopon obehye wanumunyam. Amen. Enya wo kwa so penso na nneoma aye den. Dabio. Onyankopon ka kira Isaac se eso koma eba Abraham breso na je se Abraham kro ye Onyankopon adamfo no ne breso nneema mo ye den eno se eso kom so aba nipa ye friends wo Isaac wo so breso so o de me ka kira se entu kwan enko ba bibia ene nipa bi adwena ye ni bebere eye o se tu ko ha eye o se kotena ha eye o se tu kwan eye o se the American children and say Onyankopon se obey kaiwa Onyankopon se obey ombobruhuna dia Onyankopon se obey wadoya emfa ho ba bibia otio and then the American children say asase anipa baso ko nyina no ebre more dey beto yes e come by ahokyere by inflation pejai nti wo a wo hwam ya wo tie me se nneema mu ayeden wo man no mu kuro no mu a na no nkyere se Nyankopon oni ho nyame o ho nyame o ka ho ebre mu oden nyame wo ho kwasem nti o se o de tena asase no so hoho ma me ne papa wo tim se nya nkwa ne ohoho ohoho so dede enya nkwa ne ohoho enya nkwa na watu bata enya nkwa na oti obi man so enya obi so na oti okru so me chiacha mo amo Europe Asia America Australia continent bi a wo hwam ya otie me chiacha enya wo nkwa na wakoyo ohoho tena ho enkope bibia o de hwewrade tweyewrade na de na meka cho se Onyankopon ka kire Isaac se o papa otie mene na odi me mara sense odi me sie na kire se de nyame asem se ne papa so onye no eno yoye otene ho firi bone otene ho firi nipa ho otene ho firi nsema otene na summu ene nipa utie onyame ene anase utie nipa ne
and then you ma twa ohu ahye nyina kasa kyerɛw ene ahodo na wote nipa bi kura kasa omo kasa eno na ama eye wo se bebe bi abrabo na duru no enye yebio ene sompa first service so mini meeting ye two for say wo onyankopon ebeba abehwa wo onyankopon ebe kai wo amen se mra na nuoma mu aye den no onyankopon kai Isaac onyame kai Isaac no onyankopon ka kire ne se ono awrade bibi nye no yona ewo mo se ahokyera ba ewo se komama so no de entrance yes mama I pin power, then it does was son, and a benkum nifa, a hin of fanfa, where cheap, so quietness, a sea, where nim quasi, and no bisa, one crown a man friend no. And a sicano oh you, as one to be so messicano, and no be mine enough pound, will be able to have pound, and then the pa. Nipa bi aboa won na why invest wo hono sa afo na ama wo sa esi form sa afo na wama wo bregu obokagu kwasem ama wo bokagu aso de make cho nyina ne se kosoa na chi onyankopon de sa obi pie ni ho a ode no ho ato no so a na ni magu ase enti onyankopon pa bibi e wo Isaac ho o si di no de be me mara asem so say na o papa Abraham yoye no odi mesi sie no bishira no enti Isaac o so meshira na de ehu ni say o se asase a o te so so ho no wo me de be ma and Erade be kai wo na otwe amen Erade be kai wo bosome amen Erade be kai wo ene day amen o jira sa asem so say Erade say o kai Isaac no hu no mobode a na wotwe me so matwuma ma wade ma pomoden me difre me fiba me nyuma so me dwuma suamo me suku komu Erade me so kai me bia wa no say Erade kai me na wotwe e wo yes kai me na Erade now what you fire now what you
Jesus Christ. Now what you be na onyame soma na abofo eko Abraham fi na what you be na onyakopon soma abofo fe soro ema moko sra Maria e Bethlehem kuro ba kumo ene ye bompa se na wotwi Erade kai wo na wotwi nyame kai wo ba obo ho ha nyina ye wo ba o makrata sem o maware sem o makwentu sem o madwuma sem obuwa wajuma wapomoden kasa urade Yesu na watwi o na watwi urade kaime mano kaime juma no juma pomoden no mapomo no kaime boshe no appointment no urade kaime urade na bo paye Jesus Christ. Yankopon shira opi so obom pae. Yes. Safe na wote ye nea eye sompa first service. Mo am Facebook ni YouTube, TikTok nyina mechiachi awo. Georgina Ayambile, Aisha Dauda, Enesina Ibrahim, Joseph Sam, ene dodo no a mo gina so mami Eunice mo gina so Nyankopon enhira mo na onyamo kese bebe bi edu Bible say yamfa yakwan Erade nsa na ono na obeye. We are committing the whole day into the hand of God. Kase Erade Yesu and that day show nsa me different me fibem
Madi freni mi fibem. Piani diemu ne me no mo. Madiani diemu ne me no. Me de shawonsa. Me juma no. Me de shawonsa. Be one of another share rather. Jesus Christ. Debia your body said Dan born doors would then. Oh Jesus. Senior Tresam see your Matthew chapter 6 and verse 34. Your bomb pyre I can't rather say any evil agenda. My God. Oko na yes weekends no da ye bia also so ye ne da ye bia oguso also do bia so fa ho any evil dreams. Bible say ye jitu a ebeye adwuma na ya mpreso a eye adwuma enti Yakobo no say munse pronsam kwan na obedwane efiri wo nche. In other words no wanse no kwan a onwane obeba kase Awurade Yesu and a day, one for the shisha, any evil agenda, any evil dreams, I break out. Open your mouth and break it out.
Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Nyankopon shrawpi. Amen. Adeboni bia na wotwi enede Awurade mpenguma. Amen. Kasa Awurade. Awurade. Na wotwi. Na wotwi. Enede. Enede. Me friendshira. Me friendshira. Me friendshira. Me friendshira. Me frasundwe. Me frasundwe. Me frabambo. Me frabambo. Me fresika. Me fresika. Me fradansie. Me fradansie. Na wotwi. Na wotwi. Awurade kai me. Awurade kai. Kai me mano. Kai me mano. Kai me jumano. Kai me jumano. Simiye. Manisiye. Na wotwi. Na wotwi. Me jira fidi kese so jira Psalm 107 verse 20 so obibi a wo hwe yen na wo tie yen ayare tete wa wo yade me soma se enano pay ewie enwumre ji wa yare sa. Amen. Ji wa yare sa. Amen. Ji wa yare sa. Amen. Yade bi e wodi ni yade ni din yare nu tunyire. Amen. Obi a wo hwe me a wo tie yen a oye dwadeni me bompa ma se na wo twi me de dwade ni hye Awurade nsa. Amen. De wo stores ni hye Awurade nsa. Amen. Na wo twi wo ton a yen ton. Amen. Ye to so a yen tuya. Amen. Me fratofo ma. Amen. Me fresika ma. Amen. Na wo twi ensi wo ye. Amen. Wa ope bi so akoton na wo twi me franu ma papa ma. Amen. Na wo twi ensi wo ye. Amen. The driver for Awurade nsa. Amen. The akwantufoɔ hyɛ Awurade nsa. Amen. Ɛnɛ de nyame bɔm ho ban. Amen. Baby ɔkɔ bi nyame ma ho ma asɛm. Amen. Nyame fa wo kɔ nyame fa wo mmra. Amen. A driver for me fra passenger for mama. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Bompa ma afarefoɔ. Amen. Bompa ma Ghana kuafoɔ. Amen. Mo fo no nyame to nhyira nsuo ngu so. Amen. Mo kɔpo so amunya nam. Amen. Me bompa ma abaya dwuma yɛfoɔ. Amen. Mo ya nkura dwuma. Amen. Mo nya ni panim adome. Amen. Mo nya nyankopɔ nim adome. Amen. Mo obi kuro so obi man so. Ya menti nanim kyerɛ mo. Amen. Mo nya ni panim adome. Amen. Mo nya nyankopɔ nim adome. Amen. Supervisors mo nya ɔmo nim adom. Amen. Charge ahodo mo nya ɔmo nim adom. Amen. Credit hours enye ye. Amen. Mo appointment bi wɔ home office Awurade ma mo ni nkunim. Amen. Mesrɛ nhyira ma mo. Amen. Ene de ni na wotwe wa ohia sika. Yes. Wa nneɛma mu ayɛ den. Yes. Wa ohia adwuma. My God. Nyame kae wo. Amen. Nyame kae wo. Amen. Nyame kae wo. Amen. Nyame kae wo. Amen. Ade bi ɛda wakoma so nyame ɔnyɛ ma wo. Amen. Na wotwe o te nsɛm de wate. Amen. Ne de wobɛte nsɛm de. Amen. Na wobɛnya adanseɛ. Amen. Yesu demo ɛna yɛabɔ mpae. Ka amen miɛnsa. Amen. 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 Mo mo Facebook nyina na mo type amen. Amen. Facebook nyina na mo type amen. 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 Sabre me bi tate for na tum. Ebi opese na wotwe oja obi bi mo ma Awurade. Na wotwe oja bibi bi mo de hye Awurade nsa. MTR momfa eye studio lines no engo TV no screen anim na mess no ye no ofra de baby bi ofrefre ne de oja mo ma Awurade no en contentem na memfa nipa kakra na mess no eni eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89. 89. Praise God. Mesra sa ofra obelowa
o radio anasa o TV set na enya sa yenti be mfa wo fie ha. Praise God. Hello. Odini baby okasa firo na de na ogye mo ma Awurade. If I saw Mami Jamfu ani o. Hallelujah. Akasa yeti o Mami Jamfu akasa. If I saw Mami Jamfu ani. Me se kasa. If I saw le jame yale ene me medjuma. Mercy custom. Awurade Jamfu ase ne yade na pomoden ene ne madwuma no sika sem se kind mami na wotwe ene ene day. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa frio na de na ogye mo ma Awurade. Fancho mi jama pum de me Awurade. Na odini baby okasa frio. Because free apitapa. Awurade wafuna apatapa so ogyae na pomoden ne yade mo ma Awurade ma wayare sano ento wafuna so. Praise God. Hallelujah. Kentika odini baby okasa frio na de na ogye mo ma Awurade papa. Femi Chief Adokofo mekasa free UK Liverpool. Mo Ne no pe mi jama pomuden sikasem ma wade ene me kata sem se Awurade anim. Ewo Yesu Kristo di. Awurade Chief Adokofo ewo London ose ne sikasem na pomoden na dwumasem Awurade kai no na wotwe ni eneden mana dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fru na de na ogye mo ma Awurade. Me frɛ me ma akua me kasa frɛ amekom. Ija me ho oden mapomuden. Me ma adwuma a omo pɛ ehye Awurade nsa. Awurade amekom wafuna na pomoden ne ma adwuma mana dance na wotwe. Praise God. Amen. Hallelujah. Odini baby okasa fru ma one so na de na ogye mo ma Awurade. Medin de mama eshim kasa fi spinters. Spirit. Ya me ma brabo. Ene me back is yare ha no. Esi kasa Awurade. Awurade me soma wasem ko sprinters wafra Jesus. na pomoden Oh Jesus. ne ma Yes. wona sika se wona dwuma sem Awurade me fra dance mama. Amen. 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 Praise God. Praise God. Where the kaka na just okabiom odini baby okase from mama. Bacho Mary, me kasa free kumase. Mo Bacho mi jami kuna juma ene me ba juma ema Awurade. Awurade Mary kumase na dwuma ne kuna dwuma ne ma Awurade kai won na won dance. Praise God. Praise God. Praise God. Oh. Hallelujah. Obama on so ba me odini baby okase fru na de na ogye mo ma Awurade. Me jame me kasa fi so am ye frɛ me Rose. Me jame me madwuma sam me ma wade me so madwuma sam na ye koye nyuma so me jama Awurade. Awurade na wotwe wafra Rose say okọ na dwuma so Awurade kai na dwuma ne ma dwuma ne ma wade Awurade me fra dance mama wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fru na de na ogye mo ma Awurade mama. Bacha fema ntia mam kase fra francho. Papa me yare me hring tia me home from alum. Awurade afrancho me fra yare sama ade bia ye wo hene mu asi me bompa se nyame tumi Yesu mo jam flash o system no mo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ujira so mentel nka. Praise God. Hallelujah. Mama odini baby okasa fru na de na ogye mo ma Awurade. Frɛ me ma amatutuwa. Me jai efi a me partner mu papa me need scam de kwa handa so ewe tumi. Pe baby atena. Awurade tutu wa sa ope baby atena. Awurade wa o yen senche ne nyankopo tutu wa kai no ma onye ni peni ma dom ma ne baby ntena. Amen. Amen. Praise God. Papa. Odini baby okasa fru na de na ogye mo ma Awurade. Yesre me amina. Odini baby okasa fru. Yesre me amina. Mesre me ya me kasa fi dia amase. Mo metio mame. Me ya me yare sam ne memba gima sam ne sikrapa. Wade ho. Awurade amena se na pomoden ne madwuma ne sikasem. Awurade kai mami wo Yesu demo. Amen. Praise God.
mo sorry sister you papa ye fe ma tie fia me ba wo Holland ne krata sam no ana ha me papa Awurade ante afia ne ba wo Holland wiemu nya wo sakira na awurade kai wa fran wo Yesu dem wo ne krata sam amen praise God hallelujah odini ba bi okasa furu na de na o stress awurade kai wo Bacho me de mame dress me ko sefra beko ando pe mi jam mi ma aha oni o manda dwi nyina ma awurade mi jam apomudin mi ma waresem awurade abrepo wa fran one ne mma na nneoma tete won adwuma on awaresem awurade kai wo me fra dance mama amen praise God hallelujah odini ba bi okasa furu na de na wo gem ma awurade so me dey shamika free table mo Kacha mi shanya shani ndia awurade tabuo mu inhyira eye me wafase ne nyansa na disua esukusem awurade kai no be na dwemu amen praise God hallelujah odini ba bi okasa furu na de na wo gem ma awurade me dey the antipolina me ka se fra mekom amekomant me jana wo chiwe nyina she awurade nta Bajuma me ye ma brabo me ma awurade antipolina se na wotwe kai no na dwuma sem ne ma mana dance praise God hallelujah odini ba bi okasa furu na de na wo gem ma awurade yes me ma me boat ma me ka se free dinasti me srem pai boma me mane me nananom ne nsuma pumu awurade mama boatima na pomoden ne mane ne nananom na wotwe awurade kai won ma wadanse nyankopon onhyira opi mo amofre ni nyina mo mfa ncheme ye mbre no ayebe ye de bre na ye adwuma wa no mesra mo ofre nyina ye sane outa of mofra me ne me team no ye bebo mpaye ede amamo mofra me ne me team no ye bebo mpaye na ma ba ko e ka ho ni abofra ni nyina no me ne me team no ye bebo mpaye amamo eye 0557 30 90 80 numbers na miense nyina mofra ye sane outa mofra ye no bebo mpaye sai brede ye konkran na yakofa anopa no nsia kase bono ede abrew eye sompa first service na o follow ye eye dwoada ekosi fiada enti ochira Yesu amba same time one yenhia na obeyenhira na me kai wo se bosomi a ewo ye nemu yi eye 5th June eye mega watch night kese bekoso ewo Cedar Worship Center ewo Kumase atwuma koforo dia na ano be ye den nyame be ye nyame team ni say my case is different me how no kon into what how be no wow case be ye different when I'm to myself from ewo watch night na dance no e be p na me shira na onya okese samre die yakofa anopa no nsie kase bono e de abrem ene dey ensi wiye baby bi obeko bia no na wotwe nyame kai wo na onya wadoye eye MCR over to you. Have a good day. Bye bye.